Efiefie bi wɔ hɔ a in fact problems kakra ba hɔ a yegu do yɛrodwen ho. Ehwɛ me ha dɛm yi a, efie kɛse bi wɔ ha, nsu no fifi famu na ɔba. Ntsi yɛayɛ no dɛ n'ekyir hɔ ndɛtse bi na adze bi wɔ hɔ, wɔdze ritsi ne nyina afi hɔ a Nyame yɛ adom a between this week to next week yɛbɛyɛ dɛm edwuma no ma woefi hɔ na nsu no ba ma yɛkɔ hɔn akɔ ma hɔn atɔ hɔn. Ne dze so ama ha so metaa meyɛ ɔman edwuma, nsu no tɔ ntsi na yegyae. Sɛ nsu no tsew a yɛyɛ ɔman edwuma kyekyerekye wɔ ha ma biara so metaa meyɛ edwuma ankasa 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 a biara bɛ testify wɔ mu biara kɔ do fine. Honourable community bi wɔ hɔ a yɛbɛkɔ hɔ no ɛna wɔsɛ anka ewie hɔ adwene ka anka ewie a awifo hɔ adwene ankasa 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 ɛdi gyina ɛhe community ne security ogyina ne nan do anaa dɛ wɔ hɔ o. Ɛɛ yɛ community security wise no mo kɛn dɛ ɔyɛ off and on simply because ɔyɛ okay in the sense that mo light no light so sɛ ɛka security a light the most ɔno yɛ first mo light no nyɛ sɛ baabi sɛ pɛ wɔ report ma pɛ na ma fa mi engineer come on na yɛ akɔ adegɔ ɔdɛ ɔyɛ yɛ na yɛ ayɛ wɔ aso but ɔbɛ sɛ mu no ɛsika nkɔfo no wɔ hɔ na nsɛm yi ɔnkyɛre biara wɔkyi bi wɔ ha mo bɛ na nipakuo no wɔayɛ nyame dza ɔyɛ nyame dza dɛm nso a ɔsɛ dɛ mobɔ polisifo amandzɛ medze apolisifo bɛn mobɔhwɛ biribiara mobɔ ka ɔdze but ɔde sɛ mu no biribiara kɔ ne fa mu wɔdze no kɔ mo akyi. Dɛm nsɛm yi na pii a ɔkeka ho na hɛn Assembly Member, Honourable Carl Philson ɔtum dze too gua dze ma hɛn. Na nkyɛ ne da dze, Community Connect nye no bɔbɔ nkɔmbɔ pii afa no mpasua no do, naaso nsu amma hɛn kwan. Na yegu do ridzi nkɔmbɔ yi ara, ndɛ da nsu, Honourable, nsu rotɔ na nsu nam Honourable n'ase koraa na ɔlɔ no. Kosa TV dze, megye hɔn tum dɛ ndɛ wɔmbra. Ntsi kwan biara do nnyɛ adze a obotum na ɔadan hɛn egya da. Odzi nkan ebɔ n'abaw do, ɔnye no unit committeefo nyina wɔyɛ ahokeka na kwan a wɔfa do a wotum receive hɛn. Ndɛ da, yɛsan bɔ n'abaw do bio osiandɛ nsu rotɔ na ogyina mu bɔ canopy dze ma hɛn, ɔboa hɛn ma yɛhyehyɛ hɛn ngua hyɛ dwumadzi no ase. Nsu rotɔ mpo no a yɛrokɔ no nna ɔno bor odzi yaw. Ntsi ndɛ yɛkɛ dɛ wo so ka bi, dwumadzi a yɛahyɛ ase fofor no, noara na obuebue ano. Anntse yɛasan yɛatweɔn hɛn enyi aba fie. Na bi bɛka kyerɛ me, medze wo kaw a, oye sen dɛ biara nndze wo kaw. Na mbom ana ɔbɛyɛ dzen ka? Yɛdze no kaw wɔ ɔyɛ dwumadzi no a ɔannkɔ do no, wɔyɛ ne mpasua no do no. Ɔwɔ dɛ ne mpasua do dɔm so wotum na wonya kyɛfa. Ntsi nnsua ɔkɔ daadze koraa a, yɛbɛsan hɛn ekyir akɔ. Na mbom ndɛ, Nyame n'adom, ɔabɛka hɛn nsa. Na nkyɛ ndɛ ɔaba abɛka hɛn nsa ma ndɛ da a ɔno nam nsu mu a ɔboa hɛn ma yedzi dwuma yi a yennwiei. Nkyɛ ɔwɔ dɛ otum ɔyɛ tsi daa. Beebi ma yɛkɛtsenae noara no, electoral area hɛn kɛnantsewee, bea a ɔkɛkyerɛ hɛn, ɔbɛka dɛ ɔayɛ sɔfo a ɔrebɛhyɛ nkɔm. Ɔlor obedzi dwumadzi bi wɔ ha na oeyi anhwea no efi hɔ ama dan no woetum na woesiesie. Dan no ebu. Naaso noara wɔ ha yi, idzi nkan na ɔkasae. Ɔwɔ nsɛm ka. Ntsi fitsi ber rekɛse no nkron yi, menye no bɔbɔ nkɔmbɔ na yɛahwɛ dza woetum woesi na anamɔn a ɛsɛ sɛ wotu wotu. Honorable, good morning. Good morning. Bɔtɔ apɔ mi ɛdze. Nyame adum o, yɛn ho yɛ. Yo, nyame so nhyira yɛda ase pii da abɛka hɛn nsa. Yɛda ase. Right. Honorable, ansa na no a yɛbɛbisa ɛdan yi a woebu yi a ɔdze aha wo yi, etumi ɔdze aba mpɔsoa di. Yɛmu nkɔmpɔ yɛnkɔ hɛn ekyir kakra. Nna ɛwɔ enyisom dɛ ɛdan yi mprempren obubu sisiara, ano ntsi na Kosa TV yi ba a wompɛ sɛ ndɛ no a hɛn kɔ praw ara kyerɛkyerɛ hɛn dɛm adze no hɛn ara na. In actual fact, sɛ mekã dɛ mowɔ adwen bi a dan no bobu seseiara a, dza moboa. Since osiandɛ efie no hɔn nsa wɔ ho a wɔyɛ edwuma wɔ ho. Okay. Ntsi nna minyim dɛ nsu no ɔtɔ a, the way ɔtɔ yi ekyir hɔ no ntsi nna ɔkyɛ yitsi anhwea no ara a ahotɔ bɛba ma nsu no bɔ abɛsen akɔ. Na fotoa ntoatoa a ɛne da nsu nsu no yam a ɔdze gu ntsi ɔnnyɛ adze a nna ɔkyerɛ dɛn na obotum oebu but biribi dze adze mu a ɔyɛ a na ɔyɛ atsetse. Ɔbrɛsɛm sɛ dɛ egu nkɔmpɔw na ehwɛ dɔm a wɔtse fie hɔ a, yennka no pinyan a, dɔm a wɔbɔbor bɛyɛ tan. Ah, ɔdɔɔso o. Ɛdɔm a wɔwɔ fie hɔ dze, mo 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 m'enyiwa mu aka ebotum edu hundred o. Ee, Ɛɛ, kyɛ room biara na ɛdɔm ɛdɔm a wɔhyɛ mu. Nyo, ɛdɔm ɛdɔm wɔ fie hɔ. Ɛdɔm wɔ fie hɔ ankasa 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 ankasa. In actual fact, atoyerɛnkyɛm no wɔasi wɔ condition no, n'ano yɛ hyew. Ndɛ da no na ɔyɛ atsetse, na ɔyɛ atsetse infact mo yɛ hoe paa but nntum nnyɛ hwee sen dɛ ebɔboa ma woenya beebi woyi hɔn ndzɛmba no ekogu. Nsu Ntsi no bi, boys no a wɔwɔ yɛdze commission nsu so no so wɔyɛ bi dze adze supply toilet ankasa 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 wɔboae. Yɛtotɔ ndzɛmba nyina kama even though yennwie, Nyame yɛ adom a ndɛ so yɛbɔtoa do, tractor no bɛba na nkae no a wɔaka no yɛbɔ aka ho. Awe, yɛsɛ dɛ yɛbisa dɛ, Ihwɛ dɛm dɔm yi pii asɛm yi sii abɔ pii no amandze, ɔyɛ Lord Mayor, Honourable George Justice Arthur, anapa yi yedzi nkan yehu ɔyɛ wo mfonyin bi a nna ogyina hɔ ma erobɔ no amandze. Ɛɛ, dɛm ber no na amandzɛbɔ a etum dze abɔ no, ehwɛ a no so no aba anamɔn a obotum oetu afa ho. Oh, infact, Mayor Nyame nhyira no, ɔyɛ adze. Ndɛ ne hyia no, muhun dɛ dan no ɔrecrack ɔrobɔ famu dɛm no, ahyɛse a na mekã kyerɛ no dɛ, Ɛdan no a ɔwɔ condition na onyim dɛm dan no ma ɔreyɛ CCL no na ne yɛ so ntsi ɔmbra na ɔmbɔhwɛ. Honourable, eh, ma yɛnhwɛ adze yɛ yɛbɛsan yɛaba yeah, nkɔmbɔ no do. Ntsi ɛha yi na woetum ayɛ no emi. Ntsi ɔba no dɛm a, kakra yi ara na yeebue efi hɔ anaadɛ yebobu ne nyina? Menye wo kasa yi, woebu, woebu, woebu kɛse no nyina, woebu kɛse no nyina ma ɔaka kakra wɔ nkyɛn a, ndɛ yebobu. Kɛse na ɔtɔ abɔsa no nyinaa woebu ne nyamu aka kakra a ɔtɔe do a ndɛ yebubu egu famu ntsi apart from efitsie no biribi a ɔwɔ hɔ gyaa yebu ne nyinaa. Ei! Yeah. Na nyimpa a wɔkɔ bɛyɛ ɔha ɔha yi ebi yɛ beebi hɔn atsena anaa? Ɔno nye problem no seseiara ɔno nye problem no. Ntsi Lord Mayor aba no nkɔmbɔdzi nye dɛn na n'awerɛkyekyersɛm so nye dɛn ɔnye no dzi nkɔmbɔ no? Ɔbɛn no infact ɔbɛn no wɔannkyɛr ɔyɛ dɛm dze a yɛnkɔ nkɛfa Tractor no mba na ombubu dan no. Mbrɛ yɛnye mpanyimfo a wɔwɔ fie hɔ so kasae. Wɔmaa hɔn nkɔnhyɛ dɛ iyi atoyerɛnkyɛm na woesi. Wɔbɛsɛɛ. Dza Sambi no bɔhwɛ na ma ɔsɛ dɛ wɔyɛ ma hɔn no, wɔayɛ ama hɔn. Ntsi ɔnye hɔn kasae wie hɔn so wɔda no ase na ɔka dɛ ɔma wɔdze tractor no aba na wɔahwɛ na woedzi ho dwuma because sɛ wɔma osi hɔn ma ndɛ ma adze kye do a, wonyim ma obesi. Ntsi nna ɔwɔ dɛ ɔdan no gu famu. Afei yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa do a yɛbɛtse ndɛtse no nyina efi hɔ. Na ndɛtse no nye mo problem sisiara. Ndɛtse no nye problem sisiara in the sense dɛ sɛ yɛ yebu dan no nyina yewie a, sɛ ndɛtse no mmfi hɔ a, nsu tɔ papaapa a, ekyir hɔ fo kyesɛ wɔdze enyinam kɔto do ana wɔdze ɔtum aba. Ntsi ndɛ sɛ mefie a, edwuma yɛ kenya dɛ tractor no bɛba na obobu adze no ma afɔɔse ma wɔdze Tipper no so aba na woetsia ndɛtse no nyinara egu na wɔdze akɔ. Ntsi ndɛ da yi edwuma a ɔda m'akoma do a me unit committeefo nye coordinationfo wɔadwen dɛ ndɛ ma ɔdɔ so nye. Ɔno, yɛnsan yɛmbisa dɛ, yɛhwɛ dwumadzi yi a ɔhaw yi a woetum na wɔaba yi, iyi yɛ assembly no haw, ebusua no haw, anaa honourable member? Sesei a tractor rubu no yi, Ɔda nkyɛn, Tipper bɛba, obetsi, ennya nyɛe koraa, menkedzi ahwɛ na tse no dodow a ɔwɔ hɔ no, anhwɛ a yɛakɔ bɛyɛ 50 trips ansaana Yɛbɔkɔ, yɛatum adze. yɛbɔkɔ, Ntsi yɛbɔkɔ. hɔn na abɔfoɔ de dɛm ɛkaw yi ayɛ. Oh, assembly no, mayor bɛn no, ɔmaa ebusuafo no tsee ase dɛ assembly noara bɛfa kaw no na wɔayɛ biribiara. Na mbom woeclear, woeclear hɔ nyina dze ama hɔn. Na mbom wowie a wɔnye ebusuafo no bɛtsena ase. Sɛ wɔbɛpɛ dɛ asamber bɔboa hɔn ma wɔayɛ biribi a ɔyɛ den no, ɔno ɔyɛ nhyehyɛɛ a wɔbɛyɛ. Wɔbɛyɛ. Na mbom asamber no ara agye ato hɔ do dɛ wɔabubu ma biribiara efi hɔ ama ma ɔnnkɛhaw obi so a ɔwɔ nkyɛn. Ɔno bɛyɛ tse dɛ dan no no idzi atrantwi wɔ ekyir ara ma kra biara mmfi hɔ, biara mmfi hɔ, biara mmfi hɔ, mmfi do na short na adze no bui. Na dɛm time no na ne nyinaa wɔ wo phone no do ma erehwɛ ma eruhu erecalculate dɛ oh dɛm time yi ebi mɛsena yi mɛsena ha ma wo nyinaa wotum fi mu ma haw biara nntum ammba. Ɔyɛ hu dɛ ma Nyame bɛyɛ biara ɔyɛ o simply because mekã dɛ yɛkã dɛ yɛbɛyɛ mi yɛbɛyɛ eh program yi wɔ coronation dɛm ntsi mokɔ coronation ntsɛm nsu tɔ yi ana mowɔ hɔ ntsi ma modu hɔ no ana boys no kor ka kyerɛ me dɛ mohwɛ dan no ɔacrack o na mese dɛm a but eyɛ ɔnnyɛ too much bia ntsi yɛhwɛ iyi tsi ndɛtse yi ara a na yɛhwɛ dɛ ɔbɛyɛ yie ntsi yɛyɛ yɛhyehyɛ ngo na adze yɛyɛ biribiara yɛwie no yɛ start yɛ nyinaa nsu no yɛyi ma wɔdze sɛ wɔnyɛ mo kɔɛ no la na wɔfrɛ m dɛ no adze no boa yɛn mo mbɛ no mbɛsɛ mbɛbɛ nkɔ yɛm no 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 adze no akyi wɔaba yɛ kɛse na meyɛ fast kɔ fie no bia mpo yi Nyɛ kɔ biara mfi deɛ mu ofie mfi ne deɛ mu mpo yi. Wode wɔn sisi ɔnyɛma nkakrakra nti nyame hwɛ nyame kyɛ adze wonya wonya wo fie pɛ na dɛm. Ne nyinara gu famu krim. Mehu dɛ ehu dɛ ɛdan no mu ɔyɛ huu. Yesterday was my first time a muhu dɛ dɛm a ɛdan olubu a menye otua dɛ olubu gu famu a megyina hɔ menye otua no olubu famu. Ɔyɛ a ɔyɛ hu but ebi ɛyɛ Nyankopɔn no ho yɛ hu to extent dɛ nyimpa wɔ dan mu a onntum nnwu. Dɛm na ndɛ dɛm hu yi. Sɛ nyimpa no fi dan mu pɛ na dan no aba famu. Dɛm dɛm ntsi Nyame nkyɛ adze a biara no wɔannka but mbom ndzɛmba na wɔasɛɛ. Ana mo ndzɛmba asɛe? Eh, mpanyimfo reka biribi dɛ, wo dze awerɛkyekyer fa nyimpa hɔ. Ahwɛ a, the gestures and postures, hɔn su na hɔn bɛn a, psychologically, ɔa otum afa bi, wɔsɛ bi wɔ ma sabi sabi sabi, n'enyiwa efir paa. Henfa na ɔrokɔ? Sɛ mboframba a ɔwoo hɔn ba asaase do sabi wɔammboa, wɔnnyɛ tsi da a, psychologically, egye dzi dɛ dza hɛn mayor tum kɛe no, wotum wɔasae hɔn ma biara no ndwendwen ho ma ɔnnkɛfa problem bi so nntum mba. In actual fact, asɛm no ɔyɛ yaw. Maame panyin bi a menye no hyiae na menye no kasae dɛm yi, osuo no ma wɔdze no kɛtsenaa store bi. Anɔfa no, ne ba kor ɔbɔfa no dze no kɔɔ beebi a ɔwɔ. In fact, ɛfa no wɔabɔ wɔabɔ sasa a onnhu beebi a wɔrefa. Dza no do ma dan kɛse bi na osi nkyɛn a woesi no fofor no, mekã dɛ sɛ nnyɛ mo wonnya beebi mmfa nngu a, menye no wura kɛsɛe. Ntsi ifi ne tsir a, wɔnsoɛ hɔn ndzɛmba bi na wɔmfa nkogu sor hɔ for the meantime. Nyimpa kor no so gyee to mu dɛ nkyɛ awa yi nye obi tum fa wo ndzɛmba fa kɔ sor hɔ for the meantime na yɛnhwɛ ma ɛkyena anaa n'adekyee yɛbɛyɛ. In fact, ɔyɛ dzen, ɔyɛ dzen, ɔyɛ dzen ma ɔyɛ dzen paa dɛ mpo a m'akɔdaa bi wɔ hɔ a, in fact ne dɛ na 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 ɔyɛ awerɛhow, ɔyɛ awerɛhow. Ɔsoa nneɛma, wɔyɛ bɔ no ma ɔsoa nneɛma, ɔdze gu kaa mu, kyɛ ɔdze kɔ ne kurom, ɔdze nneɛma no kɔ ne kurom. Ndɛ de oenntum anndɛ ɔkɔ ne kurom. Ɛdan no mu ɔnntum. Ma sisiara ma ɔtse ma ɔbɛnya beebi ɔada. Ɛno nso yɛ problem. Mboframba wɔ hɔ na mberwa wɔ hɔ beebi a sisi a wɔdze hɔn tsir bɔto ana wɔayɛ problem sisiara. Na ma ɔtse nye dɛ sɛ adze nnkye a yɛmmbɔ Nyame sombo. Yɛbɔhwɛ ma Nyame bɛyɛ. Nyame bɔhwɛ wɔ do. Honourable, ɛɛ nsu a ɔtotɔ yi, me yɛ ɔbɛka nsa, adanbubu, ɔrobɔ dawur, asɛm no mesi wobɔ dawur, eyi kyerɛ dɛ wɔka dɛ maintenance culture ɔhaw Ebibifo, ɔhaw Finfimanto, ɔhaw Oguai anaa? Ɛɛ ma muhu nye dɛ inheritance no a ana ɔyɛ ɔdze problem ba. Mpanyimfo ewu akwarfo woegya adze but ɔyɛ sometimes no hɔn a wɔdze adze no gya hɔn no ehu dɛ bɔn wɔayɛ ekuw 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 yi ne ba yi ne ba na adze no ntsi sɛ wɔtse fie hɔ a to maintain the house no ɔyɛ ɔyɛ dzen obiara mmpɛ dɛ oyi ne sika ehwɛ a yɛwɔ fie efie pii wɔ Iguɛ ha a no mu ne nsiesie no ano ɔyɛ dzen because wɔtsena mu a wɔnnhwɛ dɛ ɔdɛ wosie but ɔyɛ woara wo dze dze a ebesiesie but ɔyɛ ebusua dze a boa dɛ obiara mmpɛ dɛ oyi ne sika na ɔdze yɛ ana ɔyɛ ma dɛm nsɛmnsɛm yi nyina aba ntsi mosusu dɛ efie biara a wɔwɔ biara a mpanyimfo dze egya hɔn no hɔn wodzi enyim wɔmbɔ mbɔdzen wɔnyɛ kor koryɛ na onnyi hɔ no so ka ho ma efiefie bi wɔ hɔ a dɛm atoyerɛnkyɛm no ɔto hɔn no koryɛ no onnyi hɔ onnyi hɔ dɛm no a aa memba esi bi ama me dze ama monkɔe aa okay sɛ dɛm na ɔtse dɛ a hɛn nyinaa yɛntsena hɔ yɛnhwɛ yɛdze dɛm ara na ndzɛmba resɛɛ ntsi ame sɛ mo mo sɛ motu fo a mɛka dɛ fie biara a ɔwɔ Cape Coast ha no for that matter Ghana ha beebiara no ɛkor yɛ wɔnyɛ kor na wɔmma wɔn nsa nkɔ dan no ho na ɔnkyerɛ m'ekyir mma. Honourable sɛ yɛnyɛ kor na yɛmboa na afei nsiesie nkankan wodzi egya yi ma ɔkɔ ma aba wodzi egya memmba biom ehwɛ no yie a ɔyɛ mfaso ahwɛ no yie a ɔdze haw ba bi ma wotum woesi ntsi ɔwɔ dɛ yɛbɔ mbɔdzen na afei yetum hwɛ no yie na nnyɛ hɔ nkotsee yɛrebisa honourable dɛ apart from this no ewɔ another bea bi so wɔ hɔ a ibohu dɛ no so etu ho anamɔn enye hɔn akasa anaadɛ dza woetum aka nyina yɛhwɛ a dan a obububu so a ne kɛse almost mekitsa akɔhwɛ a 90% yɛ ɔyɛ ndɛtse dan aborɔsan akɛse akɛse a mpanyimfo wotum wosi. Edze dza wo mpasua rodo no haw fofor biara so nnyi hɔ apart from ma woetum woesi. Me mpasua no do do ndɛtse dan wɔ hɔ but hɔn nsa kɔ ho ntsi menngye nndzi dɛ bi botum esi bio. Meyɛ Nyame but ma osi ma hɔn nsa wɔ ho no dze biribi annyɛ a obotum oesi bio. Wo so botum na afrɛ aber a ɔnnkyɛr biara yɛnye Honourable bowie na ndɛ n'edwuma dɔɔ so, ɔdɔɔ so. Was dan no a ɔreka ho asɛm no na ehwɛ mfonyin no do a, nkedzi akɔhwɛ a nna kyerɛ dɛ eh, four plus five plus six plus na ne ma wo. Nna sisi a dɛm dan yi otum osi no na dɔm a wɔwɔ hɔ no so dɔɔ so. Na dan no ankasa ankasa rooms no so dɔɔ so. Na ne nyinaa etum egu famu. Na ɔno ɔbɛsɛ obi gye ne nyinaa ne tsir nyinaa etum efi hɔ. Wo na sɛ inyim adze bi na ereka a, ihu ana woho ba a otum kyerɛkyerɛ mu yie. Sɛ ndɛ Coastal TV Community Connect no, ɔyɛ Tuesday, ɛɛn, Tuesday na ekɔ Honourable hɔ. Na Honourable ɔnye kɔ aprɔw, ɛdan yi na ombue o. Osi hɔ pi. Mekɛe mpo dɛ enye no kɔ yi, menye no na me yer twa mu wɔ fie n'enyim no, ɔdɛ ei, Honourable bɔkɔɔ, ɔlɔ bɔkɔɔ. Ɛɛ, metse maame bi kɛkyerɛ, ei, Honourable he dan wobubu no a, na ɔse oh daabi, ekɔ akɛyɛ adze fofor. And. Ɔhen kɔ apɛ ɔkyerɛkyerɛ dɛm ndzɛmba no nyina. Iyi kyerɛ dɛ kwan a efa do a iyi ɔyɛ kandzinyi wɔ hɛn community. Kandzinyi no, ɔrobɔsom hɛn, ɔrobɔboa wɔ hɛn kasamaafo. Ewɔ binom wɔ hɔ so so a, adze no emmfrɛ no no ɔnnkasa ho, efrɛ no mpo a, ne ba bɛba no mpo ɔyɛ dzen. Naaso ɔno bo, ekɔ na enye no nam mpo a, nala akɔ frɛ afɛɛfrɛ a ɔno bo, anaa Ebi so ɛnye no nam community mu ɔyɛ asɛm me bia no mfrɛ no na ɔdze by force bi kyikyia ne yɛ adwe do apɔw mu nnyi hɔ biribi annyi hɔ but ne pagya nkora yi no no ano na ɔtum ohia papaapa wɔ ɔyɛ no community ntsi wo so botum na afrɛ bea a ɛwɔ no no ɛhɔ ɔtum ɔrokɔ hɔ na ɛwɔ support bi a hɛn assembly member na ɔtse he ne pɛsua do da atoyerɛnkyɛm kɛse na etum na esi koraa mpo sɛ CCMA mayor no ne mpanyimfo Nnɛtse a nnyɛ kuma nnya nye kɔ abɛyɛ 50 trips a ɔbɔkɔ anaa dɛ below mpo ɔnnyɛ fɛdi agorɔ. Na otsi ne hia efi hɔ a, enuanom no a wɔtsetsetse hɔ no no wohia mboa, wɔayɛ mpanyimfo o, wohia mboa paa. Ntsi biribi kakra a ibotum adze aboa hɛn assembly member ma oetum oetu dɛm anamɔn yi na atoyerɛnkyɛm etum ato hɔn yi, ɔkɔ a, oh, mbowa bɛyɛ nkotoku esia. Ɛɛ, wɔdze ndzɛmba bi so a obotum ɔaboa, wɔdze akekakeka ho, mattress na adze dze adze adze kyɛ ɔno bo ne nsa no so ɔdze kɔ adze akɔ dze akɔ akɔboa. Because ɔreyɛ ɔreyɛ n'afa because ene da ansa ne da nna nyɛ no monitor otum ɔyɛ a kyɛ ahwɛ no yie a nkyɛ yɛ nntse asɛm papa o. Kyɛ yɛ nntse asɛm papa. Nti botum no afrɛ 0508 206 846 0508 206 846 Botum na afrɛ na biribi a ɔkyere w'adwen, yehia mboa no so etum na etum na edze abrɛ hɛn na edze aka ma hɔn a hɔnho etum na aka. Osiandɛ ɔnnyɛ fɛ dzi agor na hɛn nyina mbɔ hɛnho adabo na efie nntum nnkɔ yie. Ɔnam ne pɛsɛ no do dze, sɛ yɛkɔto nsu kã a, ihu dɛ nsu na ofi mu. Ekɔ mpasua bi do, Ɛkɔto nsuka a wɔadɛr wura kã. Siantsir ara nye dɛ wɔkã wura no a wɔdze gu ɔyɛ gutter no mu. Ntsi ɔabɛyɛ ewura kã nnyɛ nsuka. Ne dze no bi nnyi hɔ. Yebisa no dɛ ɔbɔkɔ do oemia no ho akyerɛkyerɛ ne mamfoe na ne mamfoe so the way a wotum na wɔboa ma ɔyɛ nsiesie tum kɔ do oetsena hɔ daa. Ɔna. Me mamfoe no dze, yɛka asɛm a, sɛ yɛyɛ ɔman edwuma a, wotu hɔn si hɔ, especially mbasiafo no mpo, yɛyɛ na mberantsɛ no tse gutter mu na yɛdze wheelbarrow wɔyɛ adze. Ɔba no ɔman edwuma dze a, wɔyɛ adze ankasa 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 ankasa. Bɔbɔ hɔn aba do. Wongu do a wonsuo mu dɛm ara na yɛnyɛ edwuma no na ahotɔ mbra. Kakra a motum aka afa ho no. Honourable, yɛnsan yɛnkɔ w'asɛm no a edzi nkan kae no, ɔyɛ skuul hɔ. Egye dzi dɛ skuul dan no a osi finimfin no a mboframba so to mu no so no ho hia dzen papaapa a, nso ɔmmfa haw biara mmba sɛ woesi fofor ama hɛn na fofor no abɔ hɛnho aprɔw, na mbom ma osi finimfin, egye dzi dɛ assessment etum akɔ do no ho yɛ dzen papaapa no so ɔmmfa haw biara mmba. Ayo, ma ɔwɔ finimfin no ho yɛ dzen mpo sen ma woesi no fofor no. Okay. Ntsi ma wɔbɛyɛ ara nye dɛ sor na wobotu Okay. na wɔayɛ do fine. Na wie abo na ntokua no nyinaa wɔasesa ne nyinaa na mboframba no akɔ. But dan no adze no mu yɛ dzen ankasa ankasa ankasa. Hwɛ dan no osi hɔ a yɛabobɔ yɛdze aboro no ara still ma ɔtse ano tse. Gya ne nan do. Yeah. Dɛm a yɛka no, wo so botum na afrɛ na efie to. Ɛɛ, iyi yɛ ɔyɛ skuul dan a honourable member tum reka no no. Ntsi finimfin dze no ɔwɔ hɔ no, fofor so na no do ayɛ blue blue no na wotum woesi. Nkyɛ hɛ, annhwɛ no yie na sɛ woyɛ dadaw no so yie ma ne hia aka a, hɔ bɛyɛ fɛ asen Central Region skuul biara wɔ ha. Ndɛ park yi so wɔayɛ no asophat ama mboframba yi a wɔdze pole esisi do a, ah Ewuradze! Eh, French wall yi ara mpo na ame okum no o. Akɛhyɛ mu ma wotum kekerew na wo mpo no yɛ a, nnyɛ adze a wo erebu ebu do na afei etum na akɔ ɔyɛ biribiara akɔ akɛyɛ hwee. Ntsi yɛbɛserɛ ɔyɛ aban na ne mpanyimfo, aban n'ananmusinyi, the regional minister, the MPs and ɔyɛ mayor, mayor ɔmbɔ mbɔdzen na afei wontu anamɔn na afei wontum mbra na wɔmbɔboa ma biribiara so ontum na ɔnwie pɛyɛ. Ntsi yɛbɛserɛ dan no no ɔakyɛr, ose Gɛɛsa, ɛhɛn, nna yɛwɔ boys so dze wɔ hɔ, ana onyia honourable no mpɔsoa do. But ne nyinaa no, yɛkã honourable ne dze a, yɛbɛserɛ mpanyimfo wɔmbɔ mbɔdzen efi wontum na wɔmbra hɛn sanbrɛ do na wontum mbɔboa ma biribiara so ontum na ɔnwie pɛyɛ ankasa ankasa yi. Mber rokɔ, yɛrema hɛn mu do, yɛkɛgye honourable n'afotu yi ne nkuranhyɛ a ɔdze ma ma ɔyɛ ne mamfo yi, ama dwumadzi a ɔwɔ n'enyiwa do no dɔɔ so. Otum na akɔboa ma nnɛtse dɛ ma ɔrekã no, sɛ nsu tɔ gu do ne yɛ ntsin ntsɛm ma ɔkɛtɛr mu a, ahwɛ ne yie kyerɛ sɛ dɛ ma ɔrekã yi, edze hɛn ama bɔtwe nyimpa o, nkorɔfo mprɛngu mama ɔmba no. Honourable, w'afotu yi na wo nkuranhyɛ dze adze ma wo ma mehu dɛ amanfo refrɛfrɛ wo paa kyerɛ dɛ edwuma no dɔɔso. Ɛɛ, m'asɛm kakra a mɛka nye dɛ, odzi kan, mɛda me mpɛsoasofo nyina ase wɔ ɔdɔ soronko a wɔkyerɛ wɔdze kyerɛ me. Mo so mogu do ara makyerɛ dɔ akyerɛ hɔn dabaa, wɔnye me nantsew dɛmara. Dɛ ma biribi sa yɛboaboa hɛnho, oh sɛ ekɔ Zongo a, asɛm si hɔ a, the way a woboaboa hɔnho no, Nyame nhyira hɔn, wɔyɛ adze ankasa ankasa ankasa. Ebɔ Coronation a, the same thing. Hwɛ ndɛ da atoyerɛnkyɛm a osii yi, all of a sudden, nna iyi fi ha reba, nna iyi fi ha reba, dɛm na wɔdze tsena community mu. Wɔnkɔ do wɔnyɛ no dɛm ara. Yɛmboaboa hɛnho. Wo nua no ho kyerɛ no a, bɔ mbɔdzen dɛ ebɔboa no na biribiara nkɔ do dwodwoodwo. Hom mfa adwen pa yɛfa nnantsew na biribiara so nkɔ do fine. Ndɛ da yi, Nyame yɛ adom a, yɛbɛtra dɛ edwuma nkae no wɔaka no, yɛabɛyɛ na woefi hɔ na yɛahwɛ na yɛdze tractor so aba na woetsi. Mɛserɛ biara dɛ obiara mfa no ho ngye mu. Obiara mfa no ho ngye mu na yɛnyɛ ma yentu yie. Mekyia biara, Nyame nka biara no ho, Zongo, Coronation biara, obiara biara Nyame nka biara no ho. Meda wɔn ase. Yoo ayɛ sɛ bɛda no brase papaapa da w'aba abaka nsa na aboa ma mbrabɛnme pii nyan atum na akɔ do. Yɛbɛserɛ dɛ ne mpasuadofo no no yɛmbɔ mbɔdzen na yɛmboa no na afei dɛm dwumadzi no hia ntumfoɔ. Yɛbɛda ɔyɛ Lord Mayor so ase dɛ no dɛ wofrɛ no a na otum ɔbɛ. Yɛbɛda no ase papaapa. Na mbom ansaana yɛbɔsɔr no m'akyerɛba bi oridzi ɔyɛ ne birthday. Eh, makyerɛ baabi a ɔdze ne birthday. Eh, yɛbɛhwɛ na aka kyerɛ Nyankopɔn, yes. Ɔyɛ Mrs. Helena Owusu, eh, a odzi wo dwuma wɔ Kumasi, eh, Kumasi na ɛwɔ, Mrs. Helena Owusu. Eh, Nyankopɔn nhyira wo dɛ woetum na ɔdze afe etum aka w'afe ho. Ayɛ nsɛnkyerɛdze a ndɛ dze mba pii nnyɛn, wɔbɔ mbɔdzen na afei wotum na wɔhwɛ wo na wotu anamɔn. Nkankan ɛyɛ sɔfo maame. Obiara n'enyiwa gye dɛ da biara obotum na ɔnye hɔn edzi nkitaho. Nna dze ma hɔn enyiwa gye dɛ da biara ebɛserew akyerɛ hɔn. Mpanyimfo se serew hia o, bi da apɔwmudzen asɔe, ohia serew. Naaso Mrs. Helen Owusu ayɛ serew a nna dze mma pii ngyɛn, wohwɛ w'enyim a woyɛ ahomka. Ayɛ serew a nna dze mma pii ngyɛn, ebɔ mpaa ma hɔn a wotum na wonya ayarsa aber a eyɛ sɔfo maame. Nyankopɔn nhyira wo, ebusua, onhyira sɔfo, onhyira ɔyɛ enuanom nyina dɛ ndɛ ɔyɛ w'awoda soronko yi a ɛreboa ma biribiara so atum ne awie pɛyɛ. Yɛbɛda wo ase. Yoo, nti yɛkyia abusuafo nyinaa wɔ ɔyɛ Kumasi. Aha na yɛdze dwumadzi no hia dze besie. Yɛbɛda ɔyɛ Honourable Ekow Philson, yɛbɛda no ase papaapa. Na dwumadzi no a ɔreyɛ wɔ ɔyɛ no mpɛhyɛ do no, gyedzi dɛ no mpɛhyɛ dofo no so wɔbɔboa ma biribiara so etum ewie pɛyɛ. Dɛm ara so na ebusua a seseiara Ɛdɛn yi abu ma ɔdze awerɛhow kɛse etum aba? Nyankopɔn nankasa na onyim ne siantsir. Nyankopɔn nankasa na onyim n'anamɔntu. Yɛgye dzi dɛ ɔbɔboa ma biribiara so etum na adeda yie. Hɛn Lord Mayor, George, Honourable George Justice Arthur, Nyame nhyira wo. The Honourable sɛ ɔda ase papaapa. Ɔfrɛ wo ara na ebebudu ama onyia nkuranhyɛ dɛ beebi ma ɔtwer no na kyɛ ɔtwer panyin. Sɛbe ɔnntwɛn na sɛbe ɔroto pon ara nkotsee na Lord Mayor w'aba but asɛm saa ara ɔto nsa frɛ no Lord Mayor w'aba nti Honourable se Honourable Col Philson ɔse n'enyiwa sɔ. Ɔnye mpasuadofo nyina, wɔda wo ase pii. Dɛm ara so na ankorankor a wɔwɔ hɔ, Unit Committeefo, Honourable Members, n'enyiwa sɔ papaapa wɔ ahokeka a wotum na wɔnye no dzi dwuma. Ɔwɔ mu dɛ edwuma no onnwiei, ne kɛse pii nnyɛ na etum aka. Ntsi odzi dza anapa yi wɔbɛba abɔtoa do na biribiara so etum awie pɛn. Yɛbɛserɛ yɛakɔ do yɛaka akyerɛ dɔm dɛ yɛmbɔ mbɔdzen nkɔboa ɔyɛ Honourable Member ɔyɛ Ɛkɔ Ferguson na efei ne mpasuadofo na hɔn ahoma ahyehyɛ hɔn. Biribiara nntum no ɔnde dɛ yie ankasa ankasa. Onua Ben anapa yi bɛda ase dɛm ara so na ɔyɛ egyei ɔaboa ma ndɛ a odzi kan yi wo so kɛbi dwumadzi ne nyinara etum akɔ yie. Ahwɛfo so yɛbɛda hɔn ase papaapa dɛ biribiara so etum na ewie pɛyɛ. Nyame nhyira hɛn nyina dɛ yɛbodu dɛm mpɛnpɛnso yi. Me dzin dze Omar bin Abdallah. Ɔyɛ Otumfo Allah ne pɛ a, aber fofor bɛsan yehyia wɔ ɔyɛ Memenda na yɛabɔ nkɔmbɔ afa ayɛ wo so kɛbi dwumadzi no mu. Ma wo nyɛr mbɔ no hwɛ, mbɔ ne tsee a, ma gyes wɔnye m'aherewa. Bye bye.